omo sikasem womo admu adwadie ene ho nkro ne ba ebefa womo nsam nyina etumi kakoreti womo nneoma yie ahyehye nneoma no a womo abeka me kire osanka de womo ye nyina no Ghana for rebefi ama sa go for oil no yetumi dia pagya womo 2024 ama Ghana atumi agina so biem na yenko sa sika yes aka 6 weeks me boa 6 weeks kesika 6 weeks no na sa sika 6 weeks ni ye bisa se asho se si e baby o man no akwa akoduru ene sa bond no a yes aban no so gina chenchenenchen se de obi nya de obi kan wotie ana o manfo no so gina se si ya ne yesu esika no enya de ya yensu ye makwan no wo man na se ni ye kwa na se ye ba san se wo ni panyini ne kasa no ni nkyerechire mu bi ode ma ye kire se gina ya aban no ene bond wo de sini besie no se entimi ansi pipa ehu Ghana yehu papa ye do yes finfiri ho baabi no na ja se de yakwa akwa ne se wo man no nya ne ho atwe ye bio ye ni bibia ye wo se ye no man na kwa ba ne sa no a na ye mpanyimfo no anya bia wo man se ne nya tintirintirinti o ye se ba makura na se bi wo ba wo da wachi ye ya wo yere kura no se duru mpam na so ba so ne di mpa so agora wo man ya akorokoro enya boro wo bu no otumi kekawo wo betumi kura kwa report kura se wo repu no okay no de anya adwuma wa parliament mo de mrano ko ba parliamentarians se me man dos chairman to mbogu wo man ba se wontimi nyere me marital rape ya twam akosia no de menya ware wa tokwari si uko police station wontimi nkeka be man nya yi se nkeka de me nkeka na se me ne o yes a ne ma no de me yiro kra na me ya wrepunim abroche na sanse mhunu no marital rape nya Ghana ha baby ade be faro na ade afa akosia no kwa de bufo be ma kakra o ma bibia mu no eya krokro no yesra ban no se ye kan no ye de bi yesre ye na soso no ye kan no na ni brese mu ne ye kan no se ya no ye hunu se aka 6 weeks pe Ghana ye nyina yie enti aban no si gina ye a won si gina ye yie enye tintintirinti asem won fa krokro na enuoma nyina enkoye okay anope ye hyase ye de kawasem dwumadie ehyehyɛ so ama kawasem anamotu a ubetuo enhyehye a obeye enye de edi kan no ano ahyase ne mfinfin ekosi na wieye eno na me ye hunu wo kendini a oye ye wo ma Ghana mu no minim se hyehye bebre no a na aban de agu akwam anokwa waye bi na sa good for all you year ye ka ho asemi eba ye bo abaso ye raba omia waye ade ampa ye de waye ade na o ma ye bisase ye betumi ekura ye mudie mu akwa akosi awie ye ana no ne agrek no si yetimi kura ye mudie mu kokosi awie de a ene na ne mpanyini no na atumi awie peye e wo ho ba si ye kukuru ni se ya ne ye boje wo so ne koduru mfimfini na wogye mu wonsago na wo sa gya bahwefo mu de a na no man no na se ye ntimi enkura ye mudie mu nkonkosi awie ye wo man no nti na mama ye ka ne se ye se leader bia no se bibisi a wahyase wo mfimfini no wawie ye nneoma de begu akwam ena me ye hunu se wo ye leader ahyase se de efe ye ba soa ne kente mu chencherenchen ama wiase amansa nyina hunu bi se de Ghana ye de banie ehyehyɛ ya ye de banie wo mu di animu no edie ba nneoma ne ye de begu animu ama wo mo se wo mu so eba abehwe no aso hu sikasem ebekwa akɔwie sei ebefa he kenten ye betuatua ntokuro de danda ho wo ma no ya de ahia paa o afi be wie ye say oil for gold no sika bi afa ba bi na akwa sene he na yokofuo behwehwem na ho ahwanifuo behwehwem sakwaba no sa no de ne na Ghana no wo ma bibia ba me e monye so biem esan se kam ye se obi ya ba wo ye de ebema nanim abanyam de wode be je Ghana fo adwene anaso obetwe Ghana fo adwene di so ehunu se nipa so mesi anaso obenten watimi ya bibi na so ade no obeye no wantimi nya mfa nkonkosi awieye wo ye duru mfimfini anu wagya no ho ne aye ne saa nkenten no ntokuro na dedam no ye ntimi ntwiatwia ema ne mfiri ho na sa God for all you year ye raba omi ade abai yesram panyimfo se won mfa hyehye mapangu akwam NPP amanyekuo wo mai wo msa nioma ahodo mu de gu akwam mu nyina no wo bi kan wo so mo ate so okra na edwiri bui na mom sa wo you for God yi se wo motimi atoto wo mu nioma yie ahyehye nioma wo mu obekwa akodi won nsam institutions ahodo wono wi asem nyina
enti so apolisifoɔ na ɛno ɔmo te Ghana ha no ebinom te sɛn boss ebinom te sɛn adwuma no ɔmo yɛ no ebi mu deɛ te sɛn yɛnim sɛ wura police station bi a wɔbɛto ani ahwɛ ɔmo soro hɔ baabi no ɔmo de ahyɛnsodeɛ no nyina so a ɔmo de yɛ adwuma no ɛbɔ hɔ ma wura hɔ no ho sɛ service with integrity very good enti saa word ne kɛkɛ ayɛ sɛ coat of arms Ghana wonam baabi a ne yɛbɔ the national anthem a ɔsoma a pɛpɛ yie wo yes nti yɛ saa ne te anaa so anaasɛ obi nso bɛtumi afeki na wɔde fia ka police adwuma no abrɛ so a ɛnyɛ saa na social media hype ɛno nso yɛ asɛm ebi a nanura nwumere na yɛyɛ news yɛayɛ nua ɛyɛ western region MP no wɔsɛ ne ba no wɔnwui wɔte ase ɛnso amanfo afeki news no ayɛ adabɔ Francis Melu adabɔ ai minerals commission board chair yes wɔsɛ ne ba no te ase a wɔnwu yɛn nso asɛm no asekulati saa ma kyerɛ sɛ akɔyɛ biribi bi ɛwɔ hɔ ɛsɛ ne yere koraa deɛ nkɔtu yɛ atwa hwɛ polisifoɔ ama yɛate ase sɛ ɔmakɔ central ɛna ɔmakɔ East Legon biribi asa ama hɔ doctor no so wabɔ odin doctor no so abɔ odin yɛhwɛ wa yɛ enti ɛyɛ di wunua no a wo so ɔyɛ military panin no so ɔmo akɔ busa ɔno so yɛhunu baabi ɔno nso so ehu panin a ne nua so ogo jaba na ɔfɔ bi ara so ɔwɔ infantry brigade anase we so businessman bi aba mu ana o Ghana the boss dey make an what ase everything is possible yes bi bia possible nti we so businessman bi aba mu ana e na bi busa say Ghana no ye problem pa no e ye de ade a ye wo man mu a ye wo universities akɛseɛ ya ye timiri hoahoa ye ho wo man mu nanso product bi e be free university ho no beba bia no wo di bibi ma na ase wontimi nye minti ase Kwame Nkrumah University of Science and Technology emu odu Kwame Nkrumah University of Science and Technology what te ka mu kura na ne tai paya wontimi ntu nse ya na nya awiro ho na no da ne ye ka asem bi wo ha se Asante Mawura se ebra mrofo no bɛkye yɛ nkoa no yɛsika kɔkɔ na nanom agapade a ɛwɔ ha no yɛ mrofo no fa kɔɔ yɛ no na nanom atom ɛkeka kɔ ɛkɔgye ɔma de aba ɛne yɛse aba no de program bi ba yɛse yɛfrɛ ne sɛn yɛde gold no kɔ ne akɔgye yɛhia akanie yɛabɔ ɔma se nyame ama bibia wa ma yɛ nipa ɛno ne yɛ problem ai nipa a ɔmbɛdi ɛsoɔ 2 Ghana political party ne yɛsom no anase leaders na ye no omo ho no omo som omo a kɔmɛ so de wa ya na sɛ mo sɛ o ga o da bi sa no pɛ no ho me pɛ sɛ ye so interactive sɛ nti mo sɛ me no na engage my interactive change lives o sɛ bo me dwene ma bi ho amenti ase o ho sɛ ye wo man mu me anopɛ me call on the side of police me na fofo no omo na ya che me kakra aka no mo asa ga but asamba wo se ka ye wo man mu ne yese wuyi nipa dodo bi gina ho na apolisifoɔ ɛbɔ ɔmo ho ban ya na apolisifoɔ no esuakyɛn nipa na gina ho no nti apolisifoɔ de ye gyi wɔn di nti timi de ɔmo hoahoa ye ho sɛ Ghana apolisifoɔ de gye sɛ bi a ɔmo ka sɛ ɔmo nya adwuma no ɔmo ka sɛ ɔmo bɛyɛ nko ade a ɔmo bɛyɛ adwuma no sɛ ye wɔ ha na ɛyɛ on the 18th of November 2022 Joseph Mensah Penny enua bai ne ho nsɛm ba ye nsɛm wo ɛka fa apolisifoɔ ho saa DC o